Hallelujah. Odofo nyankopon sha bebre. Onyame a ne yam ye na do ye do so a wama enna de pa chien. Awurade ye kase da wase o. Wama ye ne, wama ye nkwa. Awurade wama ye na hokeka. Ye bompa ye da wase. Ye kenyina ne so ra Yesu. Ye gya ye homu nso sha onsa sefa wa kwan. Awurade ne di wo hine wo ya bra bomu nenso. Na mo asem so kasa kire yen. Awurade niane ra ho maneni da so maneni gye. Awurade yesika sam sha wonsa. Yabahwe sam sha wonsa. Ye dwuma kro ne ba ene ahokafo ye ma. Awurade abusua ne nyina sha wonsa se. Awurade ye ho nsentre ne wai. Ne ma no kredi no timdie ennoso. Dia da wase bebre odomfo se wa hye ho ne onyam. Ewo Jesus Christ di mo. Ene ya bompaye. Hallelujah. Sabri yebefa ya kenkan samwe fi Yohane enwoma edi kan no etimi ensa nchichemu dunsia kwesi dunwotwe yebeka se 1 John 3:16 to 18. Odofo mayenti Awurade asem. Ose yenim se odokan eye sedia Yesu Kristo ede ne nkwa ebeto ho ma yen. Sedia beya mene wonso yempa ba se ye papa ede ama ye nuanom nso. Omo yenim omo yenim omo. Bible hye yen se yendo omu nyina. Se obi wo sika a otiye ana se o sika obetimi nso ama ofoforo bia bomode na ye nesa. Osise wo sika no na wuti yie anaza wutimi enye bidi nye binom a unye bi sha bo ofoforo nso a ono nso so oni sa akwanya no ene ye hu se wiasefo mpo na eye no dodo adenti efi se sika ekita omo empa bo nyina ne se nyame manso obema ye ma ye nyansa ne nimdie a yede bepima akokan yemu bebre mpa de sua yemu bebre enkeka ye ho yemu bebre enhwe se ade a menimu ye kwan be na metimi nso de ayema afoforo nya ho faso na omo nso so etimi atena se yie na ba sa na me nso me na me so ede ye menya medwuma Nyankopon ode adoma chede ahye obi biare mu mempai bo nyina ne se yebenya bre bi se Awurade ede na wode adua me mu ofoforo nso benya ho faso enye sika nko a enye atare nko a nimdie mpo yede ma obi a ede ne kosi yie nimdie nti odofo yemfa ye ho ento asafo Awurade so yene nyame nkronkron nyankita hodie mu oden yensua Yesu se ne papa ne do a woma yenti Yesu nso anfa odo so odo ne di chen na ankame yen ebra eda so yende boyefo na Kristo Yesu wuma yen ono ene Yesu Susudua ono ena se kasa odo a wa kire se de sifa do. Hallelujah. Odofo odo ya de bia esese ye ho adwuma. It should be practical. Yemfa ya no keke enno enyoye eka ho eno nti enne asem tiawe a etwe ya dwendwene sika ene mmoa a ebetim de aboye nuanom menka nche Awurade se Awurade kasa bu obi a ade cheso no waye kra de so obehira wo nti odofo etwa se ye ka che Awurade ma brabo mu bibiara e wo ma brabo ma na bibibia wo ma brabo ma ebe ye mfaso di ama ofoforo Awurade ma mentumi nkeka me ho na mendi ho dwuma na ofoforo nso enya ho mfaso na ama akoba se meye wechidia ni ampa akoba se within Christ ama me nso ye frame Christian no ededi no kwafema no kwarfemu ampa Onyankopon hira no nyo kese no ntre wahye mo bra ye bompa so ndom ye yenso ye fandom ne ewo nyina ya ne dia efri ne nchen ne ewo nyina ya nye ho adwuma eno nti Awurade mo yen ne ani afoforo nso enche Onyankopon ye okese
no ɔnkyerɛ w'ahyɛ mu. Abasoda kyasɛm no foforɔ nso ɛnti Onyankopɔn ka ɛnnɛ. Na yɛ nhyira ɛwɔ akɔne asɛ nyinaa mu. Onyankopɔn ɛnyɛ ɔkɛseɛ. Ɛwɔ Jesus din mu. Ɛmesan kaa wo sɛ ɛbrada biara na ɔnan European time nso. Yɛhyia mu for family life education. Na Onyankopɔn ɛnam so ɛbɛhyira yɛn. Nti meto nsa frɛ wo sɛ yɛ abɛka yɛn ho ɛwɔ Facebook. Jesus Christ din mu. Amen and amen.